Pimso Radio, Pimso TV, Yashefo, near TF, ne, Ayosana, Bosuminde, Tosu, Edu, and Film Pimion, near Dununcia, and ne, a Juadabi Pim, Mensia, Koto, Kofima, Yura, Ebetanase, no Ashen, Samuel Qua Santimemu, Sefa, Dishisemo, Sefa, and Sas, Semuniano, Yura Tanase, and Ananum Eshe. Now said the Edika Kacham, Juadani Yawada, Yura Tanase, Shen Semua, Air Kosua, Santimemu, ne, and so Kotokohine Betanase, and ne, a Kumasi traditional council, and somewhere. Ira beshe sisi amasumdua ba di kan e bawro enkunyasem dibim e na bawro hene e de bre yira na wo twetwe mu no osire yira se ntankase a okaye no otwesan no nim se bawro de ye aheniri ekuro no no bawro hene ene no enye ade baako wonyama ne amane yemu ade ne na bawro hene ene na busua di dibim e bre yira de tosumienu e rempe enkunyasem adikan ba beto yira nim amabusua panya sira ntankase aka mame oka wan sira ntankase na fa baako so sira ntankase ene ehun nsem e ba beto yira anim afi afu agebua ene krobodi kro ehun nsem so ba beto yira anim fe krobo abusua panyi ne nana antoa hene enso nsem ba beto yira anim afi sakra wono enim se akonya na da ho ache ehun nsem nyina no ene sakra wono nkonya sem ba beto yira anim fe de twato ye dema nkonya sem beto yira anim mreka kra atwam ni yira de nana ma nananom so mo nkonko tena se no munye nhwehwemu ni hu ade ase nananom awie bibia ne committee report ye de ba beto yira anim tu be piem wo mansia kotokofie mu a ensem ne yira behwe asiesie ama asumdwe aba no Pimso Radio Pimso TV said da ye ma ye tifo ni ahwefo no ye beto fom e wo mansia kotokofie bia no ye de nyina besom ye tifo